Wa achim Asuoso wa aseneman so akroso mensini mu wa poye mantemu na say asibeda kwa wotoso mienu na na abre chese corona wo mutimo sa na niema bia ni wonu mu a wo mutimi ede hoahoa wo ho uye no firi hokra wo makwan so nye ntine na nada wona ene woni Adom Kasee di nkoma wo sere penifomra emedi won kro mu niema ahodo etosin wo ho no o meyema wo Nananom ahemfo ne wɔmanfo a wɔmwɔ Asuoso de adesɛdeɛ ato ɔmampani anim sɛ ɔnyɛ ɔmomoa na akwan ahodo a wɔmpatemu atete apansam wɔnhwɛ na ɔnyɛ mfama wɔn ɛsan akyire mu sɛ wɔn ani agyanan bia bebi a wɔn ɛbɛto wɔn bɔɔda agu suku adan a ɛwɔ hɔ ɛno nso ɛnkɔyie aban no ntwe n'ani ɛmfa nhwɛ wɔn ɔhene ɔwɔ achim Asuoso nana ɔsɛe asibe dakwa a ɔtɔ so mmienu ne Adom News nsɛnkyɛfoɔ ɛtwetwe nkɔmɔ no wɔde to ɔmampani anim sɛ akyɛdeɛ a wɔde ma mpatemu ahodoɔ no manfo a wɔmwɔ achim Asuoso enso ehwe nim sɛ wɔn nso ensa bɛka wɔn de esan sɛ eba ne ekuadwuma ne nnuane a wɔn de ba kroma manfo enya bia wɔn bɔ wɔn ho mmɔden paa nanso hwɛde wɔn fam wɔde sansɛm we atu dwa abra a wɔn esi akomu hene ɛwɔ achim Asuoso Asuoso yɛ challenges bebree Asuoso ni clinic aba na yɛ so bɛ clinic bi ama sida anya ne se school especially Roma ho ya boy ho modin bia se betima still Esra ban se o modin amaboa afi e besim no ya yes e be modin and yes teachers quarters and teachers banglo they are Roma presby and early school no masters no ba ko trawo ade do bi a o Asuoso bia be dress kan bi Akomu hini a womo esi no achim Asuoso Kwame Boachi Oduro a otoso baako enso ede to ne manfo anim se obeye de obeye bia se na obeboa ama suku hu nsem etumpon ewo mpatemu ho me go pa me pese me de boa kroi ene se me pese abofra bi o ha at least onya education otumi esuade kakra yenim se debia ye ka se enadwumani ho me go school grab e den there so who says one go school that's we need skills na ye de ka bisia se ye fa adwumayefo ye fa nurses ana ye fa teacherfo na we need certificate bia de be koye adwumani bia wontumi nko enti bestro bia se onyere ne ho kakra bia betumi asua se o man se de ye ko no kakra bia besua free education wo ho bibia ho se anye ya o mine so kakra yeso between the aboa me angasa on my own no me set up Akwamuhene Educational Foundation na aboa